Professor say, on the nation's FC, Omobaya, Jawayano, or Sabwa, ensure curtains, poly, at your look 50. Professor say, once you swear, and send who you hold it. It's now what you idea. Or you can see energy, poly, 10,000 Ghana cities, 100 million. You could have some sika 1,000 Ghana cities. You would have composed Ghana, no, take what you know, million and two. As I take what I go, and Simuswe, and Africa, I am si chairman, si Kotoko Bushiaso, and si Pooley Abushiaso, and si Punafoso. Ousu sachre emba wate bono obone tetete wate baako odemakwasi apia hey wapia so kwakudiani e one ko John Weeks what you call go Kotoko legends omashe baako supporters need to maintain. Eti ano ayadiatia ano no Kotoko legends and emo eba ababetia. Imam tell kuma pay WhatsApp group. Mo penny force mo pesa mo betia eti mo share ewo etie ha. Aha okay. Kuma pay WhatsApp group. Aha. Mami yako funi Kyei ho. Say abusia si puru kakra wa ha. Obi a wo obi bia no wadaroma. Fabra e puru ya lipo na hui. Na akrache fo na ntro. Na ya fanto achiame anim. Wadaroma bro e puna me gina hui. Omoni akrache fo wo di aboade kakra. Ya de ba bua ye ni Pooley abusia. Enti wadaroma. Enye se ni padon no ba na aboade no de ema. Ya mpende sent mumra na mama boy. Kwame sansuna ebia na obi wa ha obeso ye donation and the epwa chimedi ayendia e ba tell for number way ofa o send this Ghana e be go straight into the account of Kumase Asante Kotoko. It's the same number no enie 0549 765842 0549 765842. Who send there and I got direct into the account of Ekobia Asante Kotoko. Bobo Efuono, Yensen and Super and for Emami on the 6th of March. 6th of March, Ewa Haya. And you better die Ewa Kukum, yes, I'm a twa a year on the soul. Yensen is 6th March. And then United 4 by Yam. Omodinsio Park no Makumaku Edu. Afe Sika 500 Ghana cedis. NC Raso and to Achiame and to Kukum Mahinin. Almost say, dear, she Pia away Yenu Piano. Young farmer Mrakasmo Masonte. Now Omunina Ye and Enya. Bechem United, Yadamasa, yesterday, my pa, and Mamu. Almost as one more Jama 5 minutes. That be when you phobia for you. Somebody evidence. Phobia. Fabulous. The best. The best. Oh, you go. Lebra, kukomu mahene. The cinema by here. Nana Prinka kwasi. Where IMC chairman Asante Kotoko fabulous nananom apempo amoba ye nananom ahema Kumasi Asante Kotoko for circles a man member all players the legends of Asante Kotoko Madaruma has a folk for a ceremony de Kazakatra Nina ne say Yati Tunka Yatia Brabonka a branch friend and Pooley
of late upe kumasi asante Kotoko ni anu kasa radio so etwe dom Kotoko na eya brandi ya various radio stations woko nananom panifo se obi nkra to ngu ajan do be kra ne soro no saa na wode beko asante Kotoko kosi akan e wo suatre ye be tiare se tutu atu hure yi wakra konsie do ye ni asante Kotoko na esu ye ni omu na eham House of Poku. And she said, Asante Kotoko mu man ho. Eni abusuan no kosi nkonya. Ye mom green light say na otweda no medi ni ha. Asante Kotoko original body led by Alex Manu at the Krata Bre region mu House of Poku. Ampa asoma meke Ashanti region kwa Kumasi to be precise. Ye former management member Yewura Nana Sabre. Director Isaka Orusu na sotiye. Alaji Abu na sotiye. Prince Ali concern na sotiye chapter 9. Chapter sini nyina ansana house supporters and otitu house ladies. Ya bomu nyina maniye. Enani da benifodi na otweda edeja Yewura. Na Pooley kwa. And say ye didi na otweda. Mani chi house supporters ye benifo abebubo mu din. Nipa ni bi firi kraba be kai ho Vanderpool oba be ka region ho na when the Ashanti region nyankopon ya adoma na da e beja no kwan no yes Asante Kotoko mo ma region no boy say board Asante house management Asante NCC Asante embo Ashanti region so eti when the Ashanti region supporters na kasa penfo say aboa sansa ofa de a woni kire se be pe be hunu sunti da kire bo mo ni tua se basa to see esra ke ebe de chesa na de word of wisdom e no de ma eti across of supporters ye dey panifo Yewura Nana Sabre na da no Vanderpool regional chairman Tete Abbas warusu na ye northern sector deputy PRO for national honorable Salujo warusu na ye first vice NCC e panifo nyina ni ladies and your supporters tertiary for nyina ba ye ba ya ye di kan ye kuta ye nsam sika 1,000 Ghana cedis. Yewura kofo sika na no tete wode no million edu Asante Kotoko esimu swe na Africa IMC chairman si Kotoko abusia so esi Pooley abusia so esi punafo so ye wie fisofonza abode no dipa be bibia ensuo Yekuja yensem Vena kete bako edu Asante Kotoko IMC chairman when entire supporters of Asante Kotoko and Alex who now that region mu esimu so na monfa and supply emma adofo e ha na nanom House of Poku fo Ashanti region se ba ya yasem nyina eno no na nanom mo pin de ani e mo pin ani e mo mo ekuru let them ask you Phobia. Okay, yeah, say. Eti eno aye Heart of Folk. Edie eno no dia do so aye aboakese AshGold. AshGold. Aboakese sika wo ho. Aha. Te atu Kotoko no atu AshGold. Atu Bechem atu aye obibia anti AshGold enso aha. Pedasi, brother. Ye di kan ebefre ye seniors House of Poku. One more I slogan mo kano. Never say die until the bones are rotten. AshGold, the extra can say never say die because ebinim say AshGold ni wo. Nanso AshGold or da. Ye na akonya iso boye mu achia adofo nyina asre kwan. Ye nana pinkra asre kwan ekasa kakra. AshGold supporters and our team no near Wahano. Your senior sister team, Asante Kotoko, Obia himself, Asante Memo Adia, Team Yenua, Obomudin, at the Casano, Osha Ghana Records, Yemian Yabipa, the team the AshGold are represented Ghana Blaster, maybe a chum in our pain. Facilities, himself, Yananum. Modimbo anama facilities etimi pie oboase enya santime mu a entiana se AshGold supporters and ase yenwanu Kotoko
akɔdi agorɔ na sɛ ɛkyerɛ sɛm no ankɔ ne sɛ deɛ pa yɛntumi dan akyi ɛma yɛn mpanimfoɔ yɛdeɛ sɛ ato mu a ato yɛn enti AshGold supporters yɛgyina ha ma yɛse yɛn nuanom ɛsiniafoɔ mo a ɛm sɛ yɛbɛgyina yɛn nasom de bi atwam koraa no mo players bebree boa yɛn ansa na yɛbɛduru baabi yɛduru yɛ enti AshGold supporters yɛgyina ha ma yɛkita yɛn nsɛm yɛn mpanimfoɔ se yɛdeɛ yɛyɛ abusua enti no yɛmmɔ nsaa na mmom yɛto plate mu 1,000 Ghana ɛyɛ sɛdeɛ baba hyɛ kan yɛn tete hɔ 10 million yes enti the AshGold supporters any AshGold fraternity ni nyina yɛka kyerɛ santima nneɛma mo yɛakɔ nso yɛma mo yɛakɔ na yɛwie koraa no ɛnim sɛ football mpanimfoɔ paa no gurus no dodoɔ ne wɔ ha yɛsrɛ mo Ashanti Gold bɔne bia yɛde ayɛ mo Ghana football no mo deɛ monhwɛ nneɔma yɛayɛ ma Ghana football atwam na momfa consider yɛn na yɛdeɛ yɛnka bi nhyɛ mu da sɛ AshGold ɛne Ghana football ɛbɛtumi adi ntiti mu ɛnsi mo so na ɛnto abusua mo pagya mo mu a mode aboa amea sesa ɛyɛ nkonya no nti Nations FC President Divine ɔne ne team na afei supporters mpanimfoɔ a mobaeɛ ɛse yɛnye aboadeɛ yi na yɛmfa ɛmmoa nti monhwɛ na mompɛ ɛna ɔmase nyame pa ɛma mo saa ɛwurade ma mo yɛkɔduro honhom yɛda mo ase papaapa aboadeɛ foforɔ wɔ hɔ aha okay nana kwasi aprenkra kontoponi afere hene a enne awie ona otudwe ma asantemawura tumfo sɛ tutu amabie o kukom hene ene asenim fo ne amanfo aba nyina esre kasa kakra ema ekua yate afa no kuma pem WhatsApp group ese aboa no ne takra ena ma ne yakase ehwe aboa Kotoko so a ne meta ne yɛ adwuma pa enti suyesu yakaye tichafo anase ebusuafo ayete Kotoko team nechi na yeni asabre wafirimu yi ebeka ne Potoka sem se oye member e kuma pem WhatsApp group no ho enti we de yeni pa na afirimu no ya ba abechia ana pejuma se yedi bi ediye ene ba ya se ne wia na no ase ayede no ekitensuo e ma kuma ko aduo no 20 cartons se busuafo na nje ne Kotoko man yenje enfanye de ensuma ho eno echi no yekita ensem 500 Ghana cedis kanis kan million ma kuma ko enum ede ma ebusua ene Kotoko ebusua ko no nemom yama ye ne abre ne pa ne se emu se ye na kwasi apenkra oda Kotoko ebusua ko na no otu anam mfefe ye nyine ne je ne management ne executive nyina enti yese nyakopon boa memende be ya fiada Friday anapa no watch pepepe baba sports stadium ni mania ya nantia for Sacro Mountain so wi a yakoye team ni secretariat ho and the petition come a management and the executive ni nyina enti ya tun safra manfo nyina ya tun din say justice for Pooley, no justice no league si ho atentene a born there say the penny for din ka tu anamono ye money nem money china aboa Kotoko so nsua de emune ka say anapa no nso no duru a t-shirt ni e free akuma pem WhatsApp group ye de ma enso ano ne ene de fata bia ye de ma o e de newie we de ma nyina ya akọ ne hyede e de ma se bebre okay ano aye kuma pem WhatsApp group ti message Mumeyi ensuo no enfri ha emfa emame Kwame aboa Kotoko na ya bono mrane se opese huruku a wotia da the video so many buas nesini opese huruku a wotia da the video so ema na the video buas nesini apole dia ese ono nso ehemu bi opo a ogina hai emra bi Kotoko na enkan samba mu kakra nti obo akwose enkan Kotoko no odimu ntintima yie pa enti amu nyina se amu baaya amu tima hwe abusua no mu nkone saa amu kra ensuai amu nso e de support amu se ayida no ye be sede ahuomu ne ahuomu yie pa enti na mu baaya amu ta ensuai 10 yemfa emu atwumadie enti Kwame yesre nyame pa mu nyina asiye pa enti eno de tia ye de ehun se me bam tell say the medical ka no table no e wo ha Access Bank
Access Bank obone Kotoko di ejuma ache yie pa enso no oda so ho sasa wa kwanso onkoe professor say Kotoko ba kesi a this enya teams ni bi saka ho ento no professor o trasia no say eh na Kotoko asisho clubs by na beso Kotoko sen na professor didn't see from anje bia ye ho ya ne say Nations FC eku a chechere man no say dey see what Kensin we no ka say u colleague ni asuru ho ba Nations FC won Kotoko ina na press ro and the professor say Kotoko ko na kesi e obetna so da ebra ye ura se na ni monyam na se ne Kotoko di se plom e da fam dia ono professor Kwame Kyei oni Nations FC asabi ba ye wanti ana wasim pampa Kotoko office eno bisia agodi kuta ho ofri won so kunafo ne abusia nyina akochia wo mo amamre bi aseso ye bia professor wakoye dada o si enne se na wotu dan so e koso a onu professor Kwame Kyei ambo okobro chire enra oti ya no se wasesa me krata mu minya nko enti professor say onu Nations FC omo ba ya je wo ye nyina no osabua ensuo curtains poly aduanu 50 packs of mineral water and say o se hwe sika na ya de nyina and the professor say once so a na say ne ho ye ho dodo enti na what dey there oyi Ghana sika ene die poly 10,000 Ghana cedis 100 million. Professor Kwame Kyei na kasa no Canada no 100. Professor Kwame Kyei o this captain brother no was 100 million Canada no on the tie and so 50 bucks ni na achi say ready na what today ya from what no professor o tim na ya ko chiraba aye ne dia aye ya this and here obia osabe tie enti professor sane anu atede nu eni Kotoko busia ina say jama mo pia and then sikabu from poly 1,000 Ghana cedis as a people from country of Poku right here who come out of Poku almost 10,000 Ghana cedis can you say 10 million okay enti sa energy no and so enti I don't know enti Kwabia asante Kotoko and na ebusua yeah be Pooley na watuna e faso akai musanyami anuma on the seat ye makwaba eba KB logistics tuma ye dipa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo che se enneoma kakra bi a wobeto no KB logistics de beba wo fie ba bibiara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran de ye frɛ no door to door ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba akopa no na che se ye ne hwehwehwe mre so KB logistics de ye nneoma eba ntem ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so se ye de fa wiem a 7 to 10 days ana fe nso se efa ensuo so a 28 days to 30 days na ababe drew pot ama ye yi every honum so e de abrɛw ye wo warehouse kɛseɛ e wo China Guangzhou a nneoma dodoɔ biara a pese wo krade ba no ye begye e de ababe gu ama na afe ye de firi ho ababe drew ɔman mi ho e de ama wo asomdue mu a unya haw bia na asɛm da sese KB logistics e de ama Ghana adwadifo wona wota akɔ China kɔfa nneoma ba ne sɛ e bia we ni wo first time awokɔ ana sɛ empo no ota akɔ hɔ no mo nanso kɔ bia wani ye ontanta KB logistics say wo frɛ ni yi nkutahudie ana sɛ woni nkasa ye faw e de wakɔ company na nkasa apartment a ya gi no Guangzhou hɔ no ama adwadifo place of convenience efie no wɔ nipa dodo a ɛfa ne senti no ɛyɛ first come first serve basis sɛ ofra ye bebuku room e de ama na afi ya maka aba be fa wo airport na afi sɛ opese okodi dwa because of language barrier nti ye wode obɛka ho no bɛkɔ na China kasa no wɔno abɛka akyerɛkyerɛ mu ama wo sɛ de bɛya wobɛte
aseɛ na wankɔ ankɔbɔ ka na asɛm de baako bio no so sɛ woba AB logistica yɛ freight no ɛwɔ fam papapapa wode compare ɔmo a wɔn de bi ba na bo sɛ yɛdeɛ no wɔ fam especially with your services a yɛsɛ render aka ho no bo sɛ yɛ cheap etime shop bɔ ahyɛ wo nkran sɛ KB logistics fa wo nneɛma fa hɔ na unnu ho da sɛ o pɛɛ ne yɛdi nkɔmɔ a yɛ numbers ana gu tele no so no wobɛtumi afa na wo ne yɛdi nkɔmɔ KB logistics ne ewu hia no ɛno ne ɛbɛyɛ ama wo. Poku One TV.